ne be ya abatro no ebekoso a wetimi wakame mentimi wase bia enkoso na wa masumdwe wa magusu akuramu abatro brenimu ene empo wa mato aban awie na enwechi anwadi atudwa wachire mu se constituencies abatro empeso bebre wa enya de a wamo aban won betubie na niente a wamuntu ebie ni se ubekọ kopie wo na se wamunye krado wamunye ready niema wasu wamode to abano wamunksa wamumu abo a wamuntu akoba ne sa ye besa wom ho ne yato agya wom na wachire ne waka se ukopie mu asante mantemu menhia kura wase wom na abatro no betubie na so ne wamoto no betu ayimra bedwafo na se wamoto ade yi frankatuni pa de wase nya de a wom ho ne ebibekọ so efisento to ye ne nhihye bia na nke wase wom digu aponso ni nyina anena emu Party in Cambomu, you cry a banner, constituencies base, and Naya Nasi Num, and you're ready, presidential, you almost in China, and Inti Sabina, Manshia, Edwama Quaquijano, Inti Manshia, presidential, no dear. Yen to be Bambon Shisheno, ya joining Nama state security as part of your preparation week. Your war elections task force war police headquarters. Inti Wamone security for no, I didn't get a Quaquodru baby, Nababia, Aquacodrono, Mwanya ntiasie se election no mu bambo nyina ya de hye wo monsa ti se de head national congress no e hye wo monsa wo mo ya adwuma kama de mae se ye wie na security no e ho ba bi ti chuma na ehu wo mo a ye de sobo ebebo Ahenkan FM Abusiani Aye Johnson Esiedu Enketia National Chairman Emma National Democratic Congress NDC Amayokono na enwechi wadi tudwa wochire mu se biasa na watwi ba kuntem ne mentimi wasebie akoso ewa Amayoko ni mu anamso ama Dr. Kwabnadufuo wokukuru asem no ekokopie mu ewo koto an wochire se kota wo panini ekoye no wose ne papa ye mu entia ebisa na dream eye ne pekese won tin semiase enti wakokota kote tenase edefe ensemu ekire no no ene wanya ne ho ene ne ntiase a ensemu a wadi kokopie mu ewo court no watwe ni nyina asensan na enumu na ye odmonyamfo Johnson esiedu nketia wadi atudwa woche nsa anamon bi sei no enya de betimi atete NDC Amayoko ni entemda wamu ne bani nkabom a wamu tiase kabi mami kabisu wamu an wamu edibaye enti ekobani se obi ntine nwase na wadi kokopie mu ewo kota wase we enya nsem bia won begina so aka se na asumesi ana obente na ne no eba betete wo muntem wase enkabom egusu ewo ho kabi mami kabi anusu egusu ewo ho afei so abato no enhihye ye nyina no wo megya ni nyina ede ahye electoral commission ensa wo munim se ekwan bia so no wo betoto ne niema ama bibia so akonkan na enede abato a wo mo ehye nim no enusu atimi aba eso Party in Cambomu because Dr. Dufua Kokot. Meaning ni se abusuamu se asemba na obi koye complain se opesi ehwe sa asem no mu a eno by itself the manson betu abusuan. Eno mom eboa ema de onti bibi ase no akwanya aba ama ya kirikiri mu ama wanya honti ase. Eno nti the fact is Dr. Dufua Kokot in a way ya handle no ya eno na best strength party ebeboa ama ya nhihye a ye nyina ya nya improvement ewo nhihye no nti yenhunu se court a womode ekoye no abe boni bia ebe chiche party mu yenhunu sa so far de bibia ma ya ekire se court case ebe chiche mu for anything sa brede distribution ya jaya my electoral commission for if you say womo na sese womo distribute according to your agreement womo so nsaka materials no ache eno nti na nka se by now womo distribute dada na say court case no affected distribution no a yenim ba ye ne womo hia no pa ya ma ya cheche mu akire womo say ba say court case na eba no affect womo distribution plan no a womo be ante na mo bia ye de beboa womo ama womo distribute womo antimi a distribute so far the womo mfa bibia sa meto yanim enti enim say womo distribution arrangement no nyina ekoso Ahenkan FM na abusiani kura mu ono ana Yera Johnson esiedu enketia wadi tudwa wochire mu se sani ebe ya abato no kwaredie pepeye
enso beko sunti wa besre panse etu ahene ne asi ahene ne wa mokwa akwato aba no wo bia ma nani enne ho na wo bia hyese enhyehye ne mra wa mudi egu apon so wo mbedi so wa se empempi eba no wa man Ghana ya batuo mu a na ye tani nyina kwhye electoral commission nsem ese wado no wa hyese abatuo no bibia betutomu wo wano no wa hyese bibia bedemu ekroje anu wo se wo kai NDC amayoko no ese bre bi ba ya electoral commission wa hwa abatuo so emekokopie mu ewo koto enti koba ne sanu kwaridie ni pepeye abatuo mu beda wa kroje a wo sre paso ma wo mu nyan enhye electoral commission ensa wo mu nyina ko mu emmo na wo mu hwe ese bibia so ebetimi akonkan anu achi anu wo kire mu se besisa bre ya ye kasei wo mu nti se wo bi edi asem bi aba se wo nti bibia se anase wo mu nti se wo bi akukuru nsem bi edi akwakopie mu ewo koto enti sa ensi ye dia ne abatuo no fili gadochi ebaso Mijidi say credibility no any electoral commission for grant nkwansam. They say electoral commission womo ara abato so de akoko to pen. Enunti se wo ya abato na emuda ho a say electoral commission na yo. So obi foforo bi na yo. Emuda ho. Wonya charge bi ama wonya charge. Enunti credibility no eni baakofo bottom bad because of practice. And the fact is say yenim say abato ba ani brebre ni nema timi ba. Enti ana feel say problems ya be free mu aba no ye better off say the ama obi a on kan ye party who say on meya ebegwan na enye ehonko na credibility etimi free ba abatu be pa chaw yenti latest injunction bia yeti say obi from Abuakwa North or a candidate ya owo a particular constituency akofa ali bibi say ontin ye ma bi ase em say lawyer for no echirechire mu no but ase akoyi sa case enu echi de yenti case bia Ahenkan FM. Anu echi de yenti case bia na to say abato no mo ade ehhehye so ani aye wonimonyamfo Johnson esiedu enketia samrane edi adodo na defra no ani General Mosquito na abusia se wo mo friends and trofo nhyiemu Edison semi nyina tudwa tse wawa ye krado abato no ba bekoso no se ye nyina ye nimo ese Dr. Kwabnadufo no wogina mu bi pa a wase wontin semi ase na adwemu ya ne pekese hunya nwuran enu ti watabiri asem no ade kokopie mu ewo koto enu echi na wochem se wonwa na wode na asem koye wasatwe asensei ekurasa maka wonweye wotimi eproba entini wapro na ade enso de aba na wode ba ye penene bi mu kase ye Dr. Kwabnadufo wase na asem o ye nim se ndisi abato ya wamo ekwakwatwe ye wode people's favorite ewo mu kwatwa mansa wogina mu achese edudo na ani esan no entinkeni kwan sensembi se kura wadi kokopie mu okoto na wasanso atwe asensan ekwose wo hu sefum so bi kwaso no wo friend penifo wani penifo etnase se ni se na mehu na nka wamo atna secretary nen ese wo munya wo mansam a wo bia nka bi wo mu gwanum ho an wo maka wo masem wo bia anti bintika wasesa an wode ye no na wankwankwa ye ne sa ni ntino ama ansha na ne abato no akwa nwen ne se so dia na akwa atia no na enkrata every year Dr. Kwabnadufo asoye aba mountain so an enkrata ni mu sam ne abusua ani etie bie eka ne soafo an wo hwe wo man Ghana yesika sem eswo Dr. Kwabnadufo a wo trinity apie yese kakwan bia so wo betu franka ama NDC amayoko no entinka na dey abato wo mo ekwa akwato no na ka wo gina mu bi ye pampe park wo hwe ese etu ahene ani asi ahene wo mo wo NDC amayoko nim kokromoti power ebetimi akasa amano na dachi bia no wonu so etimi aba bedi wo man yanim ese mampani atoto wo man Ghana eyie na enwanyumre wo friends and trafo enhyemu ewo bra no so abo empe mu pepepe an wodi atudwa wo kire mu se wanwan wo trinity epieye ese wo ba betu franka ama NDC amayoko no ese wotena se ehhehya niema bi mu a ekoso ewo amayoko nim ebesi ewo abato yi so ne wonte ase entiamani kruchi nsam no ekokopie mu ewo koto ese koto ehhwe na ka wonde fedefe ensem ni mu enso
so bransam ni kopie mu ewo court no wano ankasa esa so etnase ehu se ne ekoso no anhwa na ankwanko wie se ne wo pe no enti ni sade a yewra Dr. Kwabnadufuo ade aba monte so a wo kire mu se ena abato na NDC amayokwo no ekwa akoto no na anka waka hu bie so na yi weyi ne ho afiri mu abusia wase weyi ne ho afiri mu ntia na abato no wanka hu bie na tese womo akwakoye nipa mienu pe ana womo ejina ato aba no na enumu a wade nsem yi atu dwape ana nsemtwafo ye bopini ne yebisa no se na eba ne se na mpofiri mu asabre so de ohwa akabire ni kwa na nima akiye twen asamriti a webibu pe mo bakwa kwatro abanka wugina mu bie mpofiri mu a wosenya de a wukọ bie weyi hu afiri mu ekoba ne se ndie na wuhu ye ana yewra Dr. Kwabnadufuo wade atu dwa wo kire mu se aniema bia ekoso ewa amayokwo ni mu no eya na adwumu bebre wanti ase enti se ne beya asumdwe mapekura wa mo ensa NDC amayokwo ne ebekọ enkan na wa mani so ade hunu afimpinu ane aduonu nan so etimi aba no enu ti ane wagye mu esa bibia enko wagye mu esa asumdwe mapa enyina wasan so agye mu se wono enya de wo begina ese wo tu franka ne biem ama NDC amayokwo no afai susu washa ebre na konenim ye pantisi ejai ade asha electoral commission nsa any breko electoral commission wo mo hyase esa ballot papers na wo mo cheche ade akomantem ni abato empeswa so a wase ebre ne ekonenim ye pa enti washa ahwa na abato empeswa bi wo mo ankonya bie ekoba ne sa ebe hadwen enu ti wade efutuo ekọ ama NDC amayokwo no ni titiri any grassroots ni ese wano Dr. Mahamadu wano Dr. Kwabnadufuo ni nsem bia wakanye ade efa ye party no ho ana face grassroots ni ehwo na nhihye ya wodro wadi egu aponso nyina no na nka wano de wo opepa ese wadi ni nyina begu aponso na nka wo opepa ese obegina etu franka na so enya amamu esa ni tino na ekwakoye se wo mani so ade hunu ani ni tiri mu pono ya so akechi so ni nyina mu no wo se wodom amayokwo ni eye pa awoguso ewo NDC amayokwo ni mu na mom ni agina so popi enti a wo kire se enya de wo begina ana akansie no watimi asibie ene se wo se watena se ehu se ansha na kro ye na nokwaredie pepeye abatro ya wamo ekwa kwotui entimi anna ni hu adie abatro ya wamo ekwa kwotui ansha na pesemi kuminya katasumu emu aso bie ensu etimi akoso wose enu dia wotena se wo hu ne krugin ye pa asesa de ne ebekoso enu ti ana watwe asensan afeiso wasanso akabiem ase wonu anu wokan yese woko sabre watwe asensan ti no empenifo mienu a aka womo a womo ekwakwasi akan no wose wama wo mutiri kwa ye pa ase womo kwa afeiso womo kwa na ne obedi enkunim bia no woma ye krado ase won betai woni akunachi na wamani so ade hunu afimpinu ane aduonu nan no enu susu atimi abamu wo papa womo ewode ma wo man Ghana no ni nyina susu atimi ababu na aboa ama wo man susu atimi atumpon enti ni nyina mu no Dr. Kwabnadufuo ade atudwa a wo kire mu se pesami nkuminya katasumu emu aso bie ekoso ewo NDC amayokwo ni titiriu ane abatre ya womo eba betro no enti wode ne hu kofoli mu bia ahwa na akwakwa hadwen na wode nsemi atudwa wie yepe ana tese na lawyer for ensuso atwen nsem ade tudwa womo akire mu se ensem a Dr. Kwabnadufuo de atudwa no womo efo no so yepa na sansemi po no womo tena se adwendwen ho kura ansana wode ensem a wodro ekwakwa pie mu ewo koto enti sania womo kan ne efutu a wodro womo de ma no sa wagye atum na watwe asem na asensan afri koto na wano ansan so agye atum de aba monte so kire mu se abatro ne nyade a wakwa gina ebie mu dia womo se ne pepeye ne papa mu ana sumdwe ekwan enso eno no tiabusua ne abatro no Dr. Kwabnadufuo mene wo ekasei wonka ehu ebiem Ahenkan FM abusia yanyina Dr. Kwabnadufuo nsemi so na yento enkra no ntino Mother's Day celebration ba be koso wochna nyame ayadoma ye ba be hye ye ma menimu nyina animonyam ye ma menimu nyina ayawamo eda
maame fo won bom homodin pa won mo bom homodin papa enti edwen ebrani drusen ya na ewose yetimi ebo mabaso yetimi mo mu sane won mo yama ye nyina ne yani eso enti Ahenkan FM dwumadi chenchenta wo chena ye de ahihya so no ya be hye maame ni mu nyina ane monyam edi ya da so ye mema mimu kaase mimu kaase enti ye yiye maame no mu maako enum a wachna wamo ba besi akan cooking competition mukasen wamu tebire fifie e de aba besi Ahenkan FM ya so ye ha adwane a wamo benwa so ye anwamo pe an wamo ba benwa enka de wamo de be ye adwane nyina emo anwa enchini jene enya wamu kesi eno yen Ahenkan FM for ye case nti ya de bibia egu aponso a wochena awia donko pepepe anwa mo bekoso ewo ya so ye ha ye fitwem ha sen na maame fo num na ene ye yi wo ma wo mo ba besi akan no ye besa se wo mo ba wo mo fa wo mo ma emra wo mo mama wo mani afi wo mo fa mo mra no mebo wo machi metai wo machi dom e bia me hia nchene mi aha wohu na to se wo boa wo san na anwa mo ne e ba benu anyase enu anwa mo sa keke achede da so achede bafu pa da so ne wo di kai no ne wo benu anwa mo ne ebete pare ne obenu anwamu ebesofom ebetita no ya mani table top fridge baaku free fakosu fie wa wotia ne wato sumienu no so ne de no eye 32 inches TV brand new one kan so that tear rubber kasa ane ye de ema wo ne wabeto sumiensa no wano se ya manu rice cooker emro chia wa eno so enkan so da wa wodia wodi kofie afenu obeto so nan eni enum no ye nyan mo sa keke enu no sa ne yedi anwa mu na wie no na tese yedi mu nyina sa bom ni akwakopie mu ewo eye rice under pap ewo ani ebe kwakopie mu na tese dwumedie ne pompon so no yedi akwakotoa so ewo ho na rice under pap na ye kono Ahenkan FM yedi ntuma akobo SAK distillers for annual wamu anene wamu di new lovely sobolo alcoholic drink aba unse sobolo dada bi wojama so when ye say ya ma menimu animonyam ti ya de muno chia bibia ya di dwumade ni bia ya muno chia enti we ne eye muno a enkan so da new lovely sobolo alcoholic drink eno ne ye di dwumade no na rice under waso so na achede bekoso ewo ho achede na ekoso wo wani nie wode wo maame aba no eye bema wakwanya no wabeka nsem dedede bi akira wo maame waba abekire ye nienti a wo maame wadam suronko nienti a wo maame wadam ekroje woka won nsem no na ka koma woka won nsem no na ekire ededi pefese a wo maame demu soronko wo maame wo demu ba kupe demu fu a achede ewo ho enso ede ema wo rice under no yedi anwa mu ne wa ha awie no anwumre no so pepepe na tse ya kwakobo ye hu adwa so wo rice under na ne dwumedie no so yedi ahihya so na ne bibia no etuatua so tuatua lice na tse ekọ enti eya na wa hye no enso afei rich drop natural mineral water Rich drop natural mineral water. Ensuo krujin a abedwema so. Ensuo krujin a wonum ekọ nipadua ni mu a enkofa yadwa enkofa wo how bia emra nipadua no. Ensuo wo hoi ede ahwadin pina na ekọ nipadua ni mu. Enti ukonu mu nsuo bi na ensuo ne yemfa fidie mu ende fe mu hwehwe mu na ukonum kọ nipadua ni mu a hwa adache na akwakọ hawo. Enu ti na rich drop natural mineral water. Ene ewoti a natural mineral water na to say ya dia fa abefu kwan so aso ne ani nkika wa bi anim ahoodindro ana ahye ne matikọ nipadua ni mu a eboa ye pa ma nipadua na ahoode no esipi na asenso esita na rich drop natural mineral water wa mu ye nu mo ndadao enka ne na enso no rich eyes nso ne ya dia fa abefu kwan so enti ya dane na akoda ne rich drop natural mineral water ekọ nipadua ni mu a eboa eye pa achim aboabo ye wo Peace Town afei kaswa so ye wo kaswa CP obenya enso yi bi ewo ho doso pusu na wo frɛ emmei 0241 666 508
0241 666 508 and I say 0555 250872 0555 250872. Now ni penny for one more at that rich drop natural mineral water no and to train and come and sway as sway one more as shay and yanny any yen so one much shemu and was musa at them to one much ya to more as will be also at num a ba rich drop now I so always rich always pure. Afe busia yentua ensem ni so na yentu fa ye tre so busompo na ya kwa kopie mo e wo South Africa eman ni emuo na si yenim se sabre kopie mo Russia eni Ukraine man so adaje ni pusu o eni ementemi wase agusu a chese ekoso dendende na enu na nanu ikrata ba mountain so a na chese echre mu sese akodi a Russia fo wo manya akodi a wo mode kontokwa ku Ukraine adehye no sanye wo mo akadi o enye wo mo akodi o yes South Africa kuro no wo mo nimu bie wo mo ta ebibre mai mu han wo mo hwentokwa ni din to wo mo sa Russia fo no wo ma akodi ne ya sapen wo ma tebire kukuru ni bafu no wo mo de akọ osimu so mu na monko aha ya bebre mu bi sa pepepe na nkrata yi ba mo tenso no ana South Africa man pani Cyril Ramaphosa wade atudwa wochem sa ensam no ensini trimo ensam no aya na adwimu hunyan ti sadia wo be hwehwe ensam ni mu ye pade wa hu sa ensam a US for the ba mo tenso charge wade bo South Africa man ni mu sa etisa evisa wano no wo ye man pani enti sanka bibi se be koso kura wasenka nam na boboa no anya de betimi afa na bubu echi na no ana ekọ na so epo de wo hu bibi asa enti ya ne nwanwa ye pasa nkrata bi se etimi aba montenso enu ti ayema South Africa man pani Cyril Ramaphosa wade atudwa wo kire mu se ensem ye aba montenso no wantena se anya hwehan ene na no ya wade ya na sansem ne eba montenso enu tintentempa anxiously wo mo hwe na wo matimi adefe ensem ni mo ayemu enhwehwemu ye pa ahwe bebi a sa akode na US fo kire mu se efri South Africa man ni mo ane kokopie mu ewo Russia no wa ma hwe ahwe bebi a sa akode no enso efri abusia ye gina ensemi so na anopa no sia kase asemufo semu akroje de ma ye no yeso ye die siti wadwen kire ba ku mienu bi e ba ye no yemfa eno enso entoa so emawo Fidel Hayford edifri tadi kwasimintin an wadi aba an wo kire mu se eniente wasa doctor efri yakoto woni ba bedi mampeni nyina nso wose papa no wa ahoden wo nimdie eba na mamo hu sensem so afei wa mankana ya fapim nyina eye kuayo enti papa iba wo begina kuayo so ebiebie nyuma wo begina kuayo so amasika ene esika bro sika gari efifi ewo mankana mu a enti wose wonu dia hashtag agenda wodi aba no akoto no vote enti ne dia wodi eba ye no na ekua mo aboaten ablekuma central wadi aban wochem se Dr. Mahamadu Baumia wonu a ana chese oba enye asem ketwa no wokire mu se kase wo mabie mu ne dansuma sharp curve wan wamu wa wo mabie mu a chese wo bia so etie ebie berima na owusu de aban wochem se sabre wo man Ghana wo hwese ne o man ni ti ahasuo ne pempen kwana wosi etimi makwan na doctor owusu afriye akoto waba bedi wo man yenim se mapeni etoto wo man Ghana esuye ne dia wode eba ye no Gladys and Paben was good morning team Ahenkan ya juso eye pa blessed sun 2 p.m. asante mapo yensa eso akawode ochem se wosre asumdue no kwaredie ni pepe ye ema NDC amayoku a enewo mo kwa akoto aba enwo kwesie muoni so wo hweye efri asaman kase anope ya daspa sanso ana Joshua so de aba wose wo hwe Kasiebo ne live wo boas na wonu so bo mpaye ama NDC amayoku no na mensa wo ba ya so ya je wo so ya jusu ye papa
eje so abusua ha ne yedi esie sori so na ne aka nyina so atoa esuo ene producer wotena afidie n'echi Facebook live YouTube live otwa me atumo eye Kwame Asante Billyman eye technician on duty aboafo anka ye nyina no na sipiesie enko ema wo mo me so ameje penie ebe kenkan kase ne medin ene maame akuya Janewa